Sabre ya mabusuafo nyina adwo ya mamunyina nso atenase ya mobibia nso akwaba Nyankopon enhyira obibia emfa eman ebre asose de dwumadi sonko ya to din Kenkan Me dwumadi de bremu na kyese ne enye asem keto akora be kawo se emfie empim mienu ene dunkru 2019 mu ene ewo no ene da toso de duonu enan na se 24th ene eye bosome a etoso dubaako a na kyese yebekọ dumienu mu na edina da so ene obubuo na obubuo no akire se eye ekuafo etwa wo mu no baye enti eno na ma ye frɛ no se obubuo eye kuro no ohene no odiso no ene nana obubuo ni din na da kuro no so eye otwabra ekuafo etwa wo mu no baye na kyese eno no eye enafo no nyina no wewu pɛ ye gina kotia ne yebekɔ dumienu no na se eno na ye wie akonto ni nyina ye enefua ahasa adusia enum akonto 365 jeni okane nyina boma na se enkuro no yetu mu ekwan no na ye de abawie ne yebekɔ kyese no sabre na yatenase nene araje nim kra Kenkan Me dwumadi na ne braso ye de bremu wo adom 106.3 dwumadi we no sentene de age bia na radio station abochima mu nyina oye Obapa radio ewo Germany memu and Foster radio so Columbus Ohio na semdo and Topman radio so ye modern radio.com a chese okwa obetumenye bi ewo hono ati Topman radio e online radio papa enya senkuto obodwumatu yadanase nyame enhyira no sabri abadwafo aye krado ana aboafo nso so de obodwumede na ma bibia koso so aye krado a yahyehe bibia de brewo na me kawo se shan akwa ana wabobo bibia no ye de brewo obidum bie koku edukumi enso etachira ye de ebrewo na me a otimi kan me de awrade akwa bosheba nana osei bonsu na me so matena dwomu na kisenya simputo awrade encha na me de mamunyina na de wahwama bibia ekoso na agrono ayeden Topman Multimedia Institute Media School papa yajatum ewo Ghana ene ewiase afana nyina eye media school anya semketo ma obama modian won copy ne bonso edafom ya kyese oye Ghana ni di shinti odwene ne man ho enti agrono be wie no na eniema ekuta kora no obetuma ya adwuma da hwabuso ni nyina enti mepacho tie ne fa number no ne kohu no entrance kora no no mpodi ehwa ampa no atete so admission no no amane bo 30% no de che amanfo free kwa no bi akọ obi anso e dia dance eni age omodi na frɛ Topman na onmunyamfo no o frɛ no abun se odwo odaku oye tiasefo nso so nti frɛ no na ba no radio ne television pa dia ho adwuma dia ene Ghana ha enu ni school akwa betuma boawo on ne bano say we sports commentary we DJ no nyina eno na obetimi abo wie ti mo modern hwe na kire kwan ye ka cinematography no a na je say eno no but say we acting no say the yinwe no mo ye no ni nyina mu ene omom dada mo e from modern no mo nyina digital video editing say the obetimi ni nyina ye ne nyina mo modern frɛ no ne number no eni 0244 022778 0244 022778 ozungu kanichi honom janshi hono bomodian na frɛ no na obeje so papa na wonso wani baje location e kanichi zongo junction to frɛ no obenya no below of Ghana languages for so na omuma nkra na eguso ye kenka de bibra mu oma de papa enti se watwere ngoma na pese omusisi bibia ma wo hwema se opese wunya audio na opese se script kra na pese omtwema wa bibia ombeya ma wo fa ngoma ho de just below of Ghana language omadwuma no enu tumo ho enti bibia fa nkrata ho de na pese omhwema no omodi na efa ko na ommo wo ne se watwere ngoma bi na pese omusisi no ma wa omhwe sisi ama omodi afo ne kire ho baby omwo no omo ne 37 military hospital na eyenhwene mu eben ho na je se enti kawkudi hon muduru hon ma musabetumi akom na bomodi na frɛ wo number no landline ya 030 2760552 03022760552 anase 03029066761 musabetumi akom bill of Ghana goes there wo mo eye enwomu edikan fo papa abusafo enwoma yedi edwuma no nyina no eye odo asawa ahenafo ana otwereye na below of Ghana languages for any timtim de to a enya bi edebrewo na
odasa wonu nsem no ayede na akochiri papa yi ama aburuchire koso enye nyina na aburuchire ni Ghana ha nyina no obi aso komenya kran kensa anhye ngoma se biem ensa famra na ene womo a ye no mo be debate ye kan ho asem no so aba na ema no na mamienu ene wo ntimi meduru ye na omo ya mo emsese omo suro so omo ya wi so mfi se me man bitwa fo so enti oba ba kuna ba no ye so betima ko agima ne nyina de a ene ese mienu na aka no so na mkom no mo ba de a ene ye nche bi e be hyase enti ne chese no ne mema ne de omo ni abre papa omo si da bi ese se omo timi di nkunim ti omo yensa nyina so abeduru ha na ye de afi bedwa fo so aka no so na mkom omo ba enti ye mo akwa ba na chese bi ya kama bejafo mi bam chomi mamu nyina akwa bo na hona mutiseni adumara kwa yeda oboade ase sa wo fie na wote mitro kakamio mino kakamio ampoku amuase anansio odam sisire kusi anansi mu no mfo anansio se motia die na ya na ekam die na pusu wana die na kam die na ba mu adwemu Nana wo bay Nana say nya tipani enim say Kenkan Me mre no na so I organize #1 radio station ti nya tipani hu say Kenkan Me mre no na so internet say na ya wa do bia eti ne video ho a ye ba ebeti yo oba hwan de kan no mema bo wadi kan kasa de ne bodin ba bia macho Jennifer Matayeko ti Jennifer Matayeko Kenkan Me hema no hey wow ene just good Kenkan Me wonya de hema na wie enti nyame ado na ye t-shirt ya de wonya wo de na je wa hye na je Kenkan Me hema de wona akokra aka mema no baji ahene no so aboso ofa me van free uso bia won pacho udin be bia free yo pato me didi kwaku asare aka kwaku nchi that's right kwaku na boko de nyanga do boko yo kwaku wote Kenkan Me dwumade no a mitro kakame na ye bo a eya na de ne bo adwum ana bibi won se ye wade bi wa wote a wo sitimi gu bibi timi ye je na ye wo fa no na me de mete a eya anije bi be se mi mu because I woman no I say ababu nsem na udi a tibibre ya usua bi efim sa ho timi nya twa na nje bi abese mi to te be obi na de me ka afutu obi okay as obi se bibi so kompi sa yo apani bacho udin be bia bacho ya fami Jacob Tete bacho me free Teshi bacho se mi tie Kenkan Me nyantie eyinu mitro kakame intun nyom no a na avede ade bia me jai okay mi concentrate ni ewo de say onni ufre mi ana onni mi di komo kwa mi nti say eyade a ehia mi pa eyabrabo mu sem ne ma esi enya book keke mi hu say ne ma esi wo yabrabo mu na ye di etro woman nti mi tie Kenkan Me a ma fa ndi agro na mi hu say afa ajiba bia obefa bia e bia radio etashi all over the place wow nyamishiramu we just say you ready akamba ye bia nya ne de me no say beba opani eja me kwa ba bio ya me de papa na honam te say de adumara kwa yo papa mpacho ba bia ufre ni ba bia odi midin de Osofo Anthony Apieje wow na makai kuna na sayuduma de we meyere ende on fini agro wow tunya ti ape no afra miwra bro na brenaso na se mi ni nyina betena se na yetie na ye famu aba na sanka ono no wa hade an kanya sam futu a wanya free sayuduma de we ni mu fro jejeje brakon bepem hayi odasawa nto no mpo no hye me kran so miwra we de kona onso nyewesua free mu no fakoto dwana manfo nso ntie bi papa yeda se nyamishirawo na pani me pacho so wote sa mitro kakame no waye pani de my hunsem kakra so wote sa yi no a ye hyase se ye bo a edin na eba madwum na de na kanya mo onse mpanifo so obi nim a obi kire so ina radio nso de eye afutu sem ene nyans honi estimfe nyansa free nipa bebre etrim eti se met ye tisa Kenkan Me no a
kyese peja usunsum say no say wahwera de wahwere nyansa wahwere nimdie bia kaese wunya de ka wabrabo ho no wahwere nti atisa na ekanya ye honhom say yenso no yentimi transi ne tie bi na yemfe bi nya futuo wo yankase abrabo mu na sene yanu adu nso no uto bi fon so abetime nya bi de atona abrabo ho no nso afemu aba nti ya de a de nkanya pa ba ni fa sitre mu nti se je wo kan so wo de to radio station program so mu nyina ho Kenkan Me de da mufia no size da mufia pani fo se da mufia na jama so kan bi Kenkan Me juma no obiati pieti omo other radio station cry bin muti papa bin muti enokre me dada enokre madam ye nipa bi ade ne ba ha o se radio station bi frɛ no TV station bi kra frɛ no so mutie program no se kane no na ananse sem na ye maame no na on ye to ama etimi femu nyansa se no sa ananse sem ne ade nyina afiri ho nti nkora no nya bibia on betimi afa so de asua de so ahu nti we baaye no abetiti kane ne maame no be so jane ete ho no etwana nsesem ne ne chese boa ye mo na boa me etimi fa nyansa se no aye TV nsem ne nyama bia emu ankwara nti we amode ban ne de titide na masa akofa ba ka kire ai omo edwuma ekuru nyina so mo sponsor dwumadi no na etimi sa da battle ya na nkwara ne badum TV na nkwara nso timi sua bibia o kan ye mpanifo no etie ye papa Abdullahi Awudi otie papa na ye papa ko sitwuma obi adwuma yinso mpanifo nyina ne kan ko hansan nyina omo nyina kan omo nyina etie nti sabre abusafo na chese no had no size odo asawa ya de hyase no ye bekwa kotie basis ma enum bi afiri hyase no nene Kenkan Me wa ha ni de ne chese ne no ano no na empanifo nso akukudam so a omutie afiri hyase nso du ha ide nyame ehiro mu na odo asawa no ye kontono ene na yire adoma asetena mu nsem sede omwale ye na eka awade mu nsem awade no wohwa awade mu a ahofama enni awade mu nenti enne wohwa awade wohwe Ghana kro no nyina awade hu nsem aye bebre ama ede bebre ko ohaw mu ahofama nim boaseto nukuredie odwo enne kyese ni nyina enni odo enne ahomobro enni awade mu sisi untimi hu ade kronti amana basa se kwampa ne yemfa so sedi nteno ni nyina mu na ewo we mu no ntie be kwakotie suma besenum na yaba na afi yene abadwafo sabere so no na me kawo se empanifo no so na mkwa so eba enti sabere ye be kwakotie ene ede no kakra bi efiri ahyase ebra kontono ne yere hye na brabo ase no yehwe yenti kakra bi adum 106.3 Kenkan Me dwumadi ena wutie no kwasere bia no num pepepe Kenkan Me Kenkan Me Kenkan Me Kenkan Me obra kontono ye aban dwumayeni ewo nkan woye krachi ewo adwumaye asoye oyobia woye dwuma emfie pii denso onya nkoso pabi ewo na dwuma mu ada na katua ensia hibi na esan wiase no dia aye ene niema boa akosoro dudunti ema obra no etwina chi mapa Neyere adoma eye odwadini a otonton nkyɛnse empret ene nkuruwa ewo makwala adoma eye obaasima odwabuo mu na wote awale ase
wanko suku yi bi kura nemum adwade hu nimde de o ma obi enibi wonim sika pɛ ho akwan etese okoto dawurampon a wonim sika dabre pɛ kamia yɛ bibiara wode ne nsa bɛka no na adane sika esan sɛ ne kunu akatua ensia hibi na wei etade ahokyere pii eba won so nti onam ne modemmo ene ne ne din so eboa ne kunu a yie sɛnea ɔbaa nyansafo biara bɛyɛ pɛ saa emwa konton yere adoma de boa no yi nyina akyi no esane enkran asetena dia eyenti na obra no koso edin wonma wonma didiem womu dan akatua ene womu mahwe ho asem eyade a na agi womu nsem kontono enya doma ewo ema enan emelema mienu ene mayiwan so mienu oye ene womu abakan na atopi nso edi ho emofra mienu atutusu kakra okosuku ewo mampurubi beenu a oka ho no ene osa ene aduba wonom de woye mofra nketo a onya mfiri school ase kontono eyi woni pa bia odi ne huni na ompe ne ho asem awiemfo wode keka no se denya omwa woda oyobi a oni na dwuma ho agorokora na dwuma ho twa na esoni enunti eye din se obi betumi enya na dwuma ye ho asem brebia mu no obɔ modin se obedi na dwuma mu nokore na dwuma no mu mpanifo enim no se oyobi a obɔ ne ho modene ema wadwene ne ho se okwan biara eba adwuma no mu efa mpanini ho a bepagya no ede na si mpani gina bre wei eye ehintasem a na dwuma mu mpanifo no nko a na onim kontono ankasa de obi amu na sumdua ewe ho se osramo no wu a na otua ne ka sika eka kontono eso emode befie no ensia hibi se enyaba no saa pa na eho so no abeda na yere nko anso ono na bosoa no sika ena sese wode bi bo akohoma kakra kosi se osramo no ebeka nani esiani mu biem kontono enya obi a anka nani eje adifre ho kontono enya obi a anka nani eje adifre ho kra nanso se ne ho kire no saa wo hu obiara eya obekọ akosua kire no ama waboa no enunti se ehia no saa na esese okofiri niema onya kofiri eniema no saa nso a osramu no enya wu ya pɛ na akafo no abegu no so obiara ebegye ne sika ewo nade bia kontron abefiri nti akafo no ebegu no so saa na onya bi ema wono mu a na mpampa egu afuo so enie ensem a emfata se oka kire nipa kora na oka bi akire no obetie na wose ene de maba mbeji misika fa misika mame enye saade am be ye wo no ure fida o mame we de misrew otena me de usika ebema wo se ochina won fa misika mame a atinga bere atinga mame misrew nyanto boasie otena beji usika ade okafo ndidi ana o sa na wo ka kire me wonya ho na wano aye de dende na wo ka sa kire me nya otupe dui utade a wontua ga wo se no man ko wia ya na echina mu machin tututu na mesi opunu ano for one first kana mamia me no be chia ya mpa atemtidia ekotwi ekobremän besi se bi egune so saa ansana ofrifie hwakọ eba saa esana hometie ene nani wu a eye ne yirinti na wasane na bosoa no sika etua ka no bi etoda bi a aduane a budini kura enta enimu bia adiachi gare ene woni mofra no awiawiawiawi Kenkan Me Kenkan enkwan ene obedi no dakoro ere atwam nso a na eyentohuro se onyade aduane no ebesi kontronim na wobiesu ehunu se enampa bi enwu so a wode ntwombo saa kosi se obedi no bi eni bia wie
Eya na ne wure afi ne ho se obi epe peswa atumpan a otwa ema no na oyen a na wonti Dabidie kontono epon adwuma ebedu fie no na ayaseman abo wa meto ne yere nso ewo fie mofra no eno beto won se wo hyemu kasi ehidwo dano na adwane titire biara nso eni fie a obedu no anwumra Kenkan Me Kenkan Me sada no nkuto nso ene nea edikan a wapon adwuma no wa meto ne yere ewo fie na oye ene atopi apon school abedu fie na okomo a na edi wonum nti wode empantunu enan bia aka egu ho no agugyamu etoto adi kontono ekoyi na taade egu ho na ofa ne fom ataade ehye ebetena asaso okomti na waye boho anche ena woto na no frɛ oye Kenkan Me Kenkan Me na wona de afahin na kanana nan Papa on free just bae. oh tini onuma boy wona hunu se obebe fie kura na wapon abafie abepe bibi kakra amamedi free anopaton amedi bibi kakra ekama no medi ajane bia bio Papa ya di body bi agugem nti enyi bimbra na di ana sese ni bode jo breme ba ko bie na me fambo me so no po oye eyi brode no mienu bia Mitro Kenkan Me minro Kenkan Me Kenkan Me ampo kwa mwasi anansio Mitro Kenkan Me minro Kenkan Me Kenkan Me ampo kwa mwasi anansio Odom sesreku si anansi munomfwe Nansi munomfwe Nansi ayasemu sei ena kontono ene adoma brabo no ehya asiyo na mpeninse asetena pa ema refri se akukọ eburu nsa na ne refri se akroma ho se de mpani kan ye no nukure todo enti sabri yasem baby abrabo no ekowie ni na weni ade a enipa nyina efam ewa asase weso ansa na dia kowu enti enne Kenkan Me hema wa hai na yensa ebre kura ye bekɔ ho na wo se de na ho ofesitie no ene se de wote no a na se ohema no fata ne papa na ne dress no meni age ho papa efise wa hye na African way kama sei na ese ka Ghana ni bi address meni age nya menhira papa na won hye wode nim se man be hwe wo so sua o papa yes nana me de me fra ohema mpo sabre yensa ebre kura wona waye obai ana wagina adomani mu akwa wade ya pese yenhwe de wo fam no de kontono adoma ahyase abrabo no kwan akontono de oba no fam tie mfa no sese wona wakwa wale kontono yo enti ya pese o mayen emu nsem de wa fam no emu atete ne mu yawo no ya pese o ma de be man didi wo no yo nana ose bonso bo sheba prekope medase Bacho answer na make us an minchia miso for Reverend Dr. Anthony Kojoboache our Resurrection Power New Generation Church Michiano. Banana adoma ya defa adoma eye oba ye ware no because ye the ba yen and there your situation must say I don't think so or baby asana na kunsu stage or baby ever penis so be ware kuntu but then adoma and she be bisa ekoware kuntu say na not na say na from omu ni bi ye bi ni okrati see ayi sisu na na ye ware kra me problem e bi o ka
anasa wabobra na edru baby anasa why bibi say ansama ye dem me peninsula ma peninsula but then adoma nhwe bibi sa so control from oni bi but then adoma peninsula e ware na kama array na omoti all those no mundi bi enso kakra na no mo no mo de te asundwe mu a na che se na nka bibia eko kama tinana tianhwe bema no ne ye na ne suban wo yi na di e de kire wo bai ti wo na ye oba na okota sa wade we ase a obi pese wo ma ye munsem de na de ofa mu de na obeka ho asem na adoma ya de pa oya dia because any oni kuntunu say abrabo no ebeye kakra kuntunu say o misbehave tre no me pa dia to me pa dia nka me accept kuntunu biom count na nka me njeni ntumu biom nka okọ ya oba nka obeye meden o de dan kra be patami nka me njeni ntumu biom samum ebra wo ne won nkwada be se enan na bia wafom ne bia obepatcho se afidi wonu no ho a wonyini ntum biom nana adia kuntunu de ya doma na nye easy o adia odi en be ma wo ne oba e won kola nan na afe nyame pejamo masika kakra ba wo se bi oba no kra yikrasi ni duane nta afe de wo hu se wunya obi a obi a ne dress nkra nye odini pie kromu a je se afe da ne de wo hu se ne dress nya na se wo de ne pie kromu ba afe ya sana memate nana sa ena mati afede o se no afede mi hia aketesi a me kwa obedi mechi me peni o kan brofo na se me peni o kan se enti ni akontunu de ya adoma ne de na me pa de anka no kami san engine biu sa nana ya wofa why cratching ya o fefefe ya blantia o gina o na so sei oba said you walking oba say one ka unware no oba won tibro wo say won tibro fu na fi na hun sisi ni ada de nyina na opa oba no fa betin na pie sanity sana oba sana go ware nana me dase me so answer me kasa no bete mi cha so for kakra mu na ya so for mu kuta so for yo mu nche mo so for set e wo akugwa in kasa so for mi chia o different kasa bato yo okay nana o se ni oban kan kre ba mi ni bi ndie kwa me faso a obet ma se ba war mi no onna me faso me chese se wo ye ba men yo na obey osi obey woni wonte brofo na afi na hu sisie nti wo saba no wa wo be ware no na se satan am niska me niska da ndem ware no se wo niska da wo ware no se me niska da ya me ware ne sa wo be ware ne sa etu niska ntina wo de ware no atena ho sa ba tu niska be kwa kware de office wo te brofo a office ne ho fe na o kan sa de a ne adoma ye no minister na me ware no ba mi chene suban enne ya wo ye di no oye oba wo say ware no nti on de anka me ware ne sa ka ware ne sa emeria no o hira no yo okay yebesa ba biu papa yes yanhwe wo na wo ye bemen na wo hwe kwan a kontono fa so yi sa na mo no fa so no na esese bema tu sa na mi e bema be nia kontum eye no kwanye ni sa wanye ni esanse no ba no so anye funso bia oba funso e wo obi ehu obi anye perfect sabi wo obi ehu na afes ohwi a ohwi abrabo no a nipa ebo no aware binmu tuhuche tuhuche na oba no edi ni hu ebo afore tuhuche bra woni bi no odi ekoba ehwe nkwana no ehwe fie woni fie kwa no hwe omo enti wo be ma no aka wo benya no de be na ese wo ye ese wo paja oba no na udo no mo enye se wo be kan se oba no wonti brefo ana won timi dresi enti wo dini ko nipa mu a yi ese se omu bu ababi omu se sikan ya mudi twa kukusachi nichi niti no safi esun na o ye maso na mo ani nya adwani enti sikan ya ye di kokosachi etiri amani tiri ho enfu no
sent afisuna ye maso ne taka woni dwane ya me akroboni antimbu de but wa bomodi wa ya enti ye pajape no obia adwane enti wo si bible no on se kan omudi ni ti no ni ti won mfu biam ya mfu biam enti ye nya pajape emo ne nyina mu se no sa na ebe wo mu omu kan asemi se ukotu se obi eti obi so se oti obi so abeka se solifin yeso ela se o solifin so a obesa ba uso enti dia kutu ye no wanye ni ye impacho yo papa ahine why be me nim se watasin sempa for asetenum e pese uman mu ensem ni bis wo hwe ne ye no a dead wo sa wade mu a yo midasi nana hwe ene ye dead wo sa ware mu a eyo suahu kase pa ema ye chirima no so betumi asua bibia free mu asetan na on trance no se control no kura no ye no kwaradini control no papa no ye no kura no papa so obi a ehiam na so adwuma mu no utumu se buo wa ehiam na adwo no obokro no niam so ye hu bi wo control ho ama adwuma no mu kura no se no abopɔ se di bia bi ho a on de be ma no eso no onu nim na enam ne kura di enti na afi nso no bra na asetan nso nya nso sa nso no ye hu se na oye ne rene basabasa o hwa hu brase no me kose ni se ni ade na oba no so de ma oba no so nya odoma be ma no so hu enti sene na one ni siti no na eye kama pa na oba no so no obo ha ni kuni bia onfo bu ma no na oba no so ntisa obu ha so no na bia otumi koba na komba bibi ba ne ade a onfo bu ma ni kunu no ba adoma so de na ontisa ede hu se wonu nyina ye suban a omienu difference a ma ontumi eba ya omba ba wo nkwara nan a de hye na onhwe se ne ba no kresi kasa papa se ni na kwara no kra do bu ma eden papa no de se ka ma me no fo bu ma papa na kan kwara no kra so emu ne se ma me ne pen ma me ne bu no na ma me ne bu ne die pa ne ma no koba ya otimi kofa be ma ba na djuma otimi kofa ba fofuri no kwasem ni eye memasu memasu bema bia nyamesu ntinu biara se onya no ho a na adwa sesa nti Solomon ka chi onyankopon se rade ema me nya me ho bebre me nka se hwampo ni rade eno hia so ba asetramu bebre nso a oso obi ahu ni fie nso hwe nso a onfata kra se obi nyankopon ni nti memasu se bema onye sika ne yire ho ofese den na ba wasi wo kra na kondo na ba wa no kra ne ho aye fini kra se bema bia su wo hwe mu akra na bibio bon se emema ne neta ema no hwe nkoko mponchi nyan ne mputani ade nyina no nti su bi obema mu a so ahu na ni nji ni rente se den kra na ni nyi ono nko aho se asetran ko yie ma no a obema bia mu agi se bema usuru nyankopon na nkai David juma wo yire mo enam sesen enso hu so obi yire ye den ejare no no kondon no chese eyeya bible kra ni refi so wan hweye na sa sunu betre ma bible dan chen kra baka say ye paper baka say toilet roll mfi nke be masu aje onwe suru nyankopon tumi etre won yire ho ko a ahunya dia na sika ba ekodura wieye obahema ede pa na wo hwa kontro ye pa ehyi wo pa hu se sa kwa we be ma bia didi oba na nampacho anti Mary na okofa no because nka ofa obi kura aka me ho a enya oba ono so oba anti Mary enyi o nkola se fo sai nkola tu but na ma na nyinyi ne mba na nyinyi nti utimu se definitely no was secondary school wenyi nti no ofa obi kura fo obi anti Mary na okofa na ne de not ankoyi net is sade no yade a ha mapa mo asetrem se woni be mato a mo bobra na moji mo asetre koye na be ma no be kwakọ fo ba foforo sa na ba betete wade na eno kra de obaby ni won pese obi hu sade no on pese obi hu chese minimi mo chiwade ye chiwade minimi kunu ti wo pa no me hu se wakọ fo ba foforo aka me hu nana ende wa hwe ya Messi sente no
and then Messi pa sente. Na adentina unkosua ebia brofoni ade ni bi na bia ana no de ehu hia nana ehu hia pa enka untuno because asema na be ka no be man say oba no ba wodi ni pia bontena ebetimi aboa no ebe hye ne no no so be odu no as wa pagya nti wanya dofo no panifo no etitiro enti so wo pia wo poba na no ti obetimi di chi dinkomo eno no wo fa na say esan say sa no enu ntina ma ono wo gina so say wo de for antemel no hu no na ho ofe na ho siesie ne se de wo si tibrofo nim kasa ti wo pobisa no de na ko bedwom na nanka kontu no betimi aboa me o level assistant inti bia opese me bibia yesua bibia even ye dress and cry yesua ansa na obeton paboa kra bia opem paboa tintin opese obehye wo de nanti demo ma we perfect ansa wo de bepia wo de bepia tintin sanka obeti adoma ebia sisi won se me level akosoro kakra nti ebia sisi a wo dressing we mpese wo dress a wo ye ni say anatare no wo sha wo ye ni say na wo sha na wo chiri hu kra sisi a mpese wo ye ni say intinka o kan we kire me ananka metimi asesa definitely amano ka metimi change ni opese me ina metimi ayeden but then one can kire me or here no dey say o si when dey say me nkofa anti mary no intinka o kire me a o ne metina so no kire me sisi ampese wo sua na nti say me company fo mu bedi mechi me ko meeting mu bedi mechi nti dress say sua say inka mesua ka mesua ye ni na perfect amand because nana bibia yesua nana okay enti na jese e hono ni ade nso a emse asetremu mudi ya obebre midi ya pa na ofa amse wa no yo be kan se bia akamia se say no distant education aba but me fa teacher emma adoma ano ni be ko distant education ai ko sua die ahusiesie nsa ne mani nya obeti ma kire no sense wo yo bapa sense asonjwe wo fia uda wasomju na uko wale oba bia ope musi bible kan se bi on se uko wale oba tokwa pefua se uti osuro chance so krapua eye so obekwa go tran ho so obekwa go tran ho na enti se oba se ya osuro rade awo ahofama obu ade a odini die ni obu ma no obetimi aboa no this education aboa no ejampa so wale o bacho na odi meba yanko fo ofa me bacho so wale bacho you aha okay wo yire no you say me nim wasetena de se bia ska no wanyam na se bia mo sha se mo tena enfie se ni enfie dunum ni 15 years bacho you wow ade ni sunto a wo oba no ya wo fi se ompe empesi isu bibisa sunto bi wo oba no ho a wo hu se sade we de enu ntika wunya wa hwa ka bidina so kura ja no na sese mpese me yeti bibi say because awale sem no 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 kwe na wadama oba ndie me hu sunto bi a wo ho ye bibia ye okay di ma yo now say wa say the control ye na ire ka benya daje am ede oba na akusua de benya ho daje sa nya brema no say na control asem no control na open bibia ye okay because antemere no ma hu say no ko meeting bia say da yeah le bia na cinema mo je movie am ko crab okay yeah control asem no ahunya de na unya ye no na afro no nti anije mo so nti asemo kan no nyaso bi anim okay nti ne se enye suban papa no enye oba no na no na ntie ana bia na hu sese bi se eba no that me call meeting ana odi no ko si ampanyifo bi ana wantimi ankasa ana antmer ne second wife no yeah mele no ofa na nko program bia asensa no bia yo emotion ko crab to crab papa ohine mami musa wa wale ache je papa no odi afi wo hwe kontono ansema no o kan se wo gina so de afa oba fufuru ya enti ase wom
Usha ese oba ehia se oba do oba no hu no awale no ehia se eduru bia o ka se maye yenti no me ma nko school bia na ma nko so bia eno so ehia e kan barabo no me da sinana ansana me ofasi ken eye nkate ho ene de o kan de abrabransen bi so open body bi na be ma de so person ya de anya obeni nyina so bebre se seni na so na nya no kre enam se seni o ka se bia be oba no ni suku sem ni ho konoba ni ade nyina no eye ni nyina ye nkakra so eye nkakra na ade no so kra no se wani je obi ho a saade no kra no ma wadwene mu so bible so do katamfu so bia so so wuto bia no nya fe no nko gina moku tetende so ne nko buni nem dabi o so do katamfu so bia so na se odonso mpanivo so odonso ni na de na to ada pa di kakra be na wahi na se enti anu de no sim ni na ye nkate ho na nyina so pa ene na edie pa ne mfonso de a ewa wale mu ntema ne timi basa eye ahofama ana odone ntiase ana de na ni ho ntema na basa unse de na esesa brante bi osisi osua brate status o ka se aware de eye ahofama atu ho ache aware de o ko pe wo ye niji se ne ma aware gina no empe wo yi eyo won koso na uyi ene won koso na mom wo kofo obie na wakoma na ni age na ho ato no na won so pepe me won so ono so pepe me ma hoto du se me sacrifice ma no za so ono so sacrifice ma na aware ni tumi gina na se wo pe nko a se wo pe nko a wo yi eyo ni ade dia ene ne aware ni begu na mo sa wo hwe se emom no we na makofa no ede na meye beboa na bebe na ni age ne ho ato na sitremoni ade so atese ti bra wo ya ma no sa na odote te se bo o de map na sa ba wonchen so the bra wo twen odo na free ni chen no abesi wo so no no odo nso efiri wo so nchen eko control den sanom e kan na brabo mo ya hwe ho yese abrante nyame ehira wa wodin sanom be kan wa brabo ho sa eno no me da sipa na ohima ka sembia na pese ho me pese mbafo tia so be fom and enya me bi wa obi fom no so wonyini ntum bi no san ba won chen a nyankopon anim fa che no senya adoma ye no ebia na ehuru ebia no osuro se wo beje no ahwa no asa be ye de chen sa o ehu na em say yom se ni nyankopon kra ka kire nse obi yo oni a so atiase ejafa so chen enti wo de chen no so fa ye de chen no de chen no so be san ye bi yo no ni nyankopon ta wo da nyankopon adwuma so atiase because aware be bro ho a ukọ kan o se me fe nche no na me ware bio no ye mi sei na so bu ho na akire nhira no kra no edo ne wo ye no ehu nhira kra be chen ni a abetwamu no so bia obeya menyankopon bia menyankopon di agina bia no nyame so hira wo ho nti pese metwe ohema adwen sisu se enu de so ye kristo ni on kama kristofo anti ase se obi fom no ba won chen a o de fa chen okay na me ba asem no so na me say emrantie no emrantie no ina medical ka se emrantie no ne di kan hwadan fofamu yi adan fofa no kwasem ni hwadan fofamu yi bu o ha onya ofadanfo no nsano anti ebaso no so sikaba ne semu a na yese ebaso no se ofana anti nanfo sem na kofa sansem nyina eba se owo ama wani anye wo yire ene o ma ho na wanhwe o ma na setran wanyu on daachi na se okofa nsano ma on se nsano obeka kire o se enije na wo hwe no na mede ma o nti wonye se enije no wo yire ho nsansan de kire wo kire se me ma wani je obi onum trama onum wi onum cocaine so hu cocaine ka kire se enije na wo pe no me na me de amount de sa na onum sakra na okon no wo yire mpo ohunya mebre because enije na wo hwe no no de amount nti wa free enu ai free nti na ma bebre ekonum nsa no yo ya baba ni ahwe empran twe no a okofa yere nse wo ya branta wa wale na wo sa kofa yire chi a enti ye be kofa ahoma no na ye wi nso oba hema nso so no ye be hwe se de entokwa e ba ye ma abofra nyina ka bebi no ye ne etiefo no so ebedi dwuma no na mo so de mo adwena ba na wi asa to aso 0302216561 0302216561 and 0302216562
030221656 adum 106.3 Kenkan Me media na wuti live yede ebre wono because top point multimedia institute media school papa ba ko na ebo ma media no ekoso below of Ghana languages for enso woman ye Kenkan ya enya sem 20 ma uremfi so do ni be kire ho na odo ma no so akọ school top point multimedia na abo na papa obi ba menye no so hello good evening ya media papa bajo biwa yini kakra ma ye why hello yanko yo wafan bacho aha yanyi waju nkyere ne so kwa kasa papa medana sifa wa kasa because adena ye memesu ampa and everyone so no say bi oba no o start bi train say bia o chen bi say onye simo bebre na enye inti no so kan pa papa yo yebe dance papa hello me bacho adumnie your first and african fan pacho midini ayini sa do na so fi because if ya bamkrum yo wo fa yankoi yenye wo so wafutu wa dwunkire pe fuka sim de oba mpa wa ompo kabo na se oba so mpo bi ma obi so ne a onye wo ti de kuntam na ro ba na no afana tina mo era mtimi mo ba si ya no so sa di mitumende why adi but na kuntam ne di anya de kwa no kwali you better papa hello bashaba nana osie bonso ya medio papa na papo mo Ebradi dia chamio me hu ye papa mi jam na so na so e ohene pato mesome ho ye pa respect ni amale bando John 5 na bashaba mo ba ye no ndi mo ambo mo ye mo bebi o mo fiso a mo ba ye nti o mo wi na wa ma o mo ado mo edi ye ame party the konya ni odo asawa no abo ye papa me no kete sir wo bo sha respect e ka ti a do mo bu ha e ti papa na ye boko so etie kafbra aduna fm yankopon botun ta fe yi na efi ase ko seba wo sha wora e koso 19 a eyeten wo hwe kunya ye faso komu a sabe se wo yanko fumu a na wo de chana wo fa hwe ntie but pate bia ni hia sabe omo ko mu hu e bone mpanche wo hwe ye ni ohimba ye o kese kwa na utumi je sebe mana ofune dia o baba ko mpanche no which is very bad it's na insua na nyafanya mina semno so mpanche na medase Messi das papa respect nyame nhira na djuma nkoso hello yeah me bacho your first and african fan me bacho we ba jikini a chun to premai hey jake yakoi abra yo era masini adjuma mobo na eze me bra no de nanka ni suba no enye papa esan se wonye sika na wo yire awon na bo bread kan de o yire penny de yentisi no o ze ni tunso a wonya akwanya nsa no enti yenya mema yensua na yemfa mo bra ese amza mo brenti ya da papa yes that's papa we de said the nipa no person o mo kasa de ho Ghana ne de ye fa de otwato mo fa nche na o cho said hello akra aja father okuape mem o mu teden nyankopon adom ekuape mu ye na mo so mo bom teden ye o ye papa obade de ache ye de nyankopon ase okware ni akra nsem de yesua bebre ya boroboro nsem so what ya so power way and chance em tie the meje say program ni o wa sopa a o tie ni on fa yen futu en fa ma na wa en fa ma na mpanatwen because odo ye de duako obi so entiska enkwa ware na tamfo timbra wa ware obia na hu se oye obia odon di na kuntum eye skape a obenya no tam obenya iska ni mu ni ma homa so ebra ni mu papa peye na kuntum sre nyankopon kurase anka ofanche na anka nyame bedi abua na bebi a mesuade e wo ho ne se okoto kan na wo so oboso mpai no odensa ena yi so mpai nti ahonhom na ebe so mu no so etwen na adwen na ebe koma saade na nyina bai akora kakra meka na nyame nka mo so fo ame nyame mbo ho ba na mato nkede bebi aya no wa na radio so ina mato nka o stadium nyame nka ho no bo ho ba
akura wona nyame ye ju yeda se nyame so enka ho papa fada okuya papa nyame nhyira mu oni adwuma no efibire hya se nyina oya de papa yemfan free obahima so Kenkan Me obahima yes nana yenhwe yemo to fa yenhwe afutu a na menim se ofrifie ba nyina no na wo afutu pa so nko a odi betu adasama 18 nyina na obi ankoto sa ho no bi yenti wo afutu na ewiese na wo nipa bi apasa wo che wo so a na che wo bi apasa wo kan twitwato na odi atwato yo nana bo she ba me da se efutu a me pese me di su wiase nyina na se Ghana hina ne se adoma ye bibia mampe se so ne Auntie Mary kokon ya na ne ba hye ne chi a akola ne free to ya akola ne wo ye ne no de metu obebia fo se ema obebia nyesa se obeti ama se obebu se wo trimpna na obeka se wo ne empna na kokon de no eno de inkrase sem kakra ende ma obebia enyesa uhu se ukunu trimpna ukunu ena ese wo asem bia obisa no because adoma yes na ema ne ba ne ye den if inse no de metu obebia fo se sa de ne de ema obebia nye ne that's yo na uncha obia na no ana na mechia my sister Dorcas Ozongo Junction Tota yo mechia Lizzie na mechia Resurrection Power New Generation Church Sunday School teachers in Mr. Kono meda obiase ene mata ekofo hina meda obiase yes that's papa nyamishira ofa am say wo so wanche wachi kwante am say wo say ma respect na hanu respect bato me de imano kwakwe sare eke man salvation mi fi kwapema okugua ya okugua minimum hopa last me fair na say ba wache ye na bra besra ye meba nana ne me kan say why be me e mano dizen sofoka ye no me man na ye suban yankasa ye pene de eseyemu wan bi ba ho so na dam tap na you ti so mbe dey ti yesem se fu ma mo fanche ti mbe sesa na ze be ko so akoye mo so no ni asem no de ye mpaibo ene ti se mpaibo what can it here kwakwazik me no ye be adom mrante henfo e we yekurum ye ti adom 24/7 me Canada mi ta me yere beki wa kugwa ene me ba nshira na kwadu ene maame nti nyame nshira mu medamase obani kase so de obodi ya chiro bia wo respect no want pacho ya frame Jacob Tete mi free testing abesu de me kan say de ye hu awale no awale is different dating say de dating ebinu feel say dating is like marriage but dating is different from marriage enti mesre ganofo say umbekwa awale umfa paibo nini die ni obuo ema irade ne irade be ma mu awale papa nsan say bible no akasa kan say awale papa when ne benya unya okumato yem ni boye din na wo ba fie kra wo ni gi na nso se ni je ni fie a da bia na ese ye pamu nti mefa sa akonya nso esre obi biara se aware no se unhwe ni ya se de ebenim koto ka eye petinam nto betimi akoto aware a emboa do ko busam jem abusan jem abesu mi chia mi stop peni apostle you amufa Royal Generation Love International Church any others ni nyina mi chia mi resu ye fen Victoria Tete that's it papa obani so if dinner the no na to kwame apiege Tony obani Tony papa na mi ko so deeper life wow me say enura kra ye crusade my children me say pese nkora ni nya subi ewura wo mu so do mata ko nkara nyina ti so onwe be boy nyina me da mase papa nyakopon sho na achimo so asefo nso me do as papa na meka nyina ni say aware die se usiesie ni ye a eyama wankasankasa na no kaso me kobo ma ware ho ban bibie no de bo ware ho ban se suban papa so kro suban pa na be bo ware ho ban enye se bia o kwa ha ti misunam de be jama fon se enfi suban mo ya ware ho ban yo yada wasi papa yada mpenifo ase yada mwasi nyaminhira mo ene odo pa mo de nyama adom FM ne Kenkan Me dwumadi nyaminhira mo se enma ba no so mbedi akiri saa na achede bia bia no so se mo sa be ka bi ye be cha achede se mo de mu se dwumadi de achede nko a abusanfo ha na yade dwumadi nyina se ebre na nya ye be ebre na so yade no sa ka se bo na ebre mo sha akwa na hwema bia ko so bi no bi kokwa dukumi eye bibia na fe
mede de awurade akɔ abɔhyɛ ba nana ɔsɛbo nsu ɔsɛnkani ɛbɛbrɛ mu top man multimedia enso ɛna ɛhwɛma bibia kɔ so nyame nhyira na ya momfrɛ no na monkɔ school hɔnom sabre yɛde mbɛsi na yɛde bibia ase nyame nhyira